ebono ni Dormaahene na egu kejetia no omo na eso pa wo pa no twenebu akodua konfo no che omo gina wonom gi Asante si honom na ase tutu odi kan bechichira Asante si ho no ye amane ne amamre Akwasi ewu awo zamra mani ko de ni wo na wo beka som no wasem Asante untimi nyimfiri mo bibia mu Ghana mamia na bibi mama ne ye da. There's a time I was say asofo akonfo limamfo wo sankrofo miensa we be kasa na wanka nyansa sem nyansa kasa mfiri wano aba ba be ka bia kire wo. Yada the phone you say eba ADUMASA TV eso enche bia na domadi kurodi nsembe to dwa na woni tua se wono de osori anopa no de Asante ya twapia na chese eno ano de ponese anesa na foforo ya ode abetum e kire se konfo anoche obiri konfo anoche o command Sikadwa free wiemu ebesi ya Asante ye de ahwahwa ye ho abepem ne no wo se eno de Wakani pain se bosom ana konfo bi no betumagina nenemu akomande bibi e de free wiem e de aba na sebe mpeduasa konfo anoche ya ye ka ho asem no e de tutu ye ho kwa no Sikadwa na otwen ye esu free wiem o de eba ye no kra ya soso eno na ka ho bi ama ene eba ye no bi aka bi media no so Asantefo bi so ahoro no ama e ho nwum nyina betodwa eja ye de ejiji ye no media yi eso sanse ye de ya dey say yen feed the work can so kwan be fa so Asante ye domo ene yakabia na e sorry ya okugwa traditional council no wo mo enam abentun don hene so da beto dwa kire se de Dormaahene aye no nani atena ni nton esanse amamani amane de ye to na se ena ade ya beto no eno na nanom emomu yedu eno na obia edete se ohene obia na na bekubi ekọ enti nkodin ene ne mapa tetefo na dikanfo ne ye na obi ade agina so mani moyi do de tie konwa so de to so obu ne man enji so onya ne lemu a wondi onfa okugwa ne konfo no chesem ememu kra edikan no yenkoti ensem omode atudwa ye ba ebedi nkomo ye ba sisi a yo ankan sese me ka twi ese me ka chirepon na so tiame agunsa wo chirepon mu dada asama me be kan eye ni bresam ewa okugwa asema me kan say okonfa noche eye awukugwa okonfa noche awukugwa de hye ayemfa ni nya grokra esene Christopher mfa Yesu din ya gro no sa ne yenso okonfa noche yemfa ni din eni agro enti obi obegina baabi no wabo okonfa noche din a wambo ni ye no ye be fa ye ho adwen ne ani mpanyi akasa na na agima mbedu oye bron ni oye Dormaahene ote doma kasa o kasa no adoso wakasa ma fedie abeto okonfa noche enite ye be kiro okonfa noche na se ni a kiro ni a ubetumi akwa akodu na na agima mbedu enye se emema ni ba bia o wakasa bebre wakasa mazeze oya atutu bi amane yen aye okugafo ya choso konfa noche no ni awaye bia no eye nokre ye di kan pese akiro se amamre ene ejapade wo ha ewo konfa noche di mu no o ma ha o mehu asema me kan se so de se Dormaahene se wanya ukasa na se wanya ontoka okumba bia emfa awukugwa edin mem emfa okonfa noche din emem odi a wo se oje wa mamre di awon asem bia ewo Dormaahene ogidi utumi kan se wupia okrama eja hye na no edi wanim ende awugidi na okonfa noche awaye niema ante se ye won history book now wabedi hini na nsen ya wo se afedi okonfa noche niema oye no aye ntro me ka cho se wo pe ebi ehu a bra okugwa besi ne ye wo bepo so ayeko ekogu nsan ema nsuo piefi efamoba
na dɔm a ɛwɔ hɔ nyinaa bɛnya bi asa ɛde akɔsɔ ɔmo ho yareɛ eti huhu bi da ɛnkasa bi ni hɔ brɛ okuba na betia na asɛ soma nkrɔfo na mo mehu ɔkɔmfa no kye ɛto dawuro ɛma ne sensɛn hɔ a antɔ fam ne nyinaa wɔ hɔ a wopɛ sɛ ohu bi a bra enyina dɔma hɔ ni mɛmasɛm brɛ okuba na bɛkasa tia ɔkɔmfa no kye na fi yɛkyerɛw yɛ ebetumi ayɛ na obiara kora deɛ nyɛ ma yi sɛ Akwasi Awuah woyɛ sɔfoɔ na utumi keka nsɛm a ɛnsɛ sɛ ɔsɔfoɔ kora ka utumi bue wano sɛ nipa bi yɛ mpraba na wonim baabi a wofi na maka ni nyina na nya bi wonim baabi a wofi ɔsɔfoɔ Akwasi Awuah wonim baabi a wofi wahwɛ wase fo awie ɛna wo bɛka obi deɛ na wo deɛ no kora deɛ yɛ ne wo bɛka ho asɛm akyire sɛ wotumi tutu nsɛm biara atwene deɛ a yɛmpɛ sɛ yɛbɛtoto amane yɛ ho ɛsiane sɛ yɛbɛtu bi ato bi ama m paa bada okuba deɛ yɛbu adeɛ ɛne yɛbu yɛ ho enti okuba mpanyifoɔ ɛnyina bɔnten nkasa kasahu okuba hene bi ani hɔ a obɛgyina bɔnten abɛkasa tia obi wɔ ne kurom na na kasa ɔmpɛnfo dawati kasa aniko okuba ha yɛwɔ asomafo wɔ ha yɛwɔ aduanafo wɔ ha obiara ni hɔ a n'ano bɛtra akɔ obi kuro so ɛne nti ɛnɛ yɛ kasa tietia akyerɛw na n'agyema mbɛdi sɛ wopɛ sɛ nkwaraa na sɛ wopɛ sɛ nkurɔfoɔ bu a ɛsɛ wobu wo ho di kan ɛsɛ wobu wo ho di kan sɛ deɛ wakasa bebree amana bedu ɔkɔmfa nɔkye so yɛba bɛyɛ amammerɛ bebree ɛwɔ saa nsɛnsɛm no a mogu so keka wɔ Ghana ha no yɛbɛkyerɛ mu sɛ okuba no ɛnyɛ baabi ketewa okuba yɛ ɔmante aseɛ okuba te hɔ dadaada ansa na nkuro bebree baeɛ wobɛhwɛ koraa no na dɔmaa hɔ no okuba fi ase no na ɔmo mfi ase nti etietia a yɛka kyerɛ wo na n'agyema bɛdu ɛyɛ Dormaahene sɛ saa asɛm no a wakɔka no sɛ ɔkɔmfa nɔkye anye ayi Sikadwa kofi ɛmfiri soro no ɔbɔ ho muso ɛsiane sɛ nsɛm bi wɔ hɔ a woka na wote wo nkwanda so yɛde si ha aka kyerɛ Ghana man nyinaa sɛ obiara ni ne fi asɛm na n'agyema bɛde wo abakɔsɛm wɔ kurom aka wo deɛ nkɔka obi a wo na abakɔsɛm no wonnim hɔ hwee wakɔ school woyɛ ahomanimfoɔ yɛnim sɛ nyansa nko na adwen nko deɛ na nka yɛtɔ ne yɛnim sɛ wowɔ ne nyinaa bi na wakasa ɛsiane sɛ wakɔ school yɛserɛw na wakasa wɔ fie na wantra bɔnten amma ɛsiane sɛ yɛni abere yie paa ɔkɔmfa nɔkye no obi a ɔde ne din bɛdi agorɔ no yɛne ne bɛdi ne pɛpɛɛpɛ na yɛn nso deɛ yɛkasa a anyɛ sɛ yɛatwi tuo anaasɛ yɛatwi nsekan na mo yɛne yɛn nananom bɛkasa na mo ambɛhu nsɛnkyerɛnne yɛbɛsi hwɛ ne wante wo nkwanda so hwɛ ne wano ama wankɔte wo nkwanda so ɛsiane sɛ nea woyɛ no wokeka kɔ hɔ yɛyɛ amammerɛ na yɛde akyerɛw akasa akyerɛw sɛ brɛ wo ho ase sese ahennie no ɛnyɛ tetedeɛ no a ɛsɛ sɛ kyenkyena obi bu wo ɛsɛ wo bu ɔmanfoɔ no na ɔmanfoɔ nso de obuo ma wo yɛne wo bɛsi ha na Dormaahene hwɛ ne yie na wankasa ntia ɔkɔmfa nɔkye bio ne ɔkɔmfa nɔkye ayɛ nyinaa yɛ nokorɛ ɔware boɔ no na si ha yi ɔde ne nan ne tutu mu kɛkɛ boɔ sɛ wo agyema bɛdu wobɛtumi de wo nan atutu ɛboɔ mu enti hwɛ ho yie na wankasa antia ɔkɔmfa nɔkye bio ɛsiane sɛ wokasa tia ɔkɔmfa nɔkye a yɛbɛfa yɛ ho adwen yɛne mpanyin bɛkasa Awukugwa abɔnten Dormaahene ɛne yɛte ne nka no kwaku bɛdi akɔ me guest no pɛyi ka me ho na ma na kɔ aba ɛma na tena ase menia wakɔ aba na ho yɛ deɛ yo Awukugwa abɔnten Dormaahene ɛda bɛto dwa sɛ ade a dɔma de kuro ɛde ato dwa no n'ani nyɛ ho wanya adeɛ sɛ na wogye no
Minia seven preduasa. Okay. Penny for see a pie be hunting a chechere boa. Chede be a dachi be a penny be huna, in baby a chechere boa no the idea. At all. Seven preduasa in him say an anonymous sebi. O makasa as you should dear, or money gin nipa, any young coupon your day, and temu as I see so. Okay. Yana abbreviate the Nia Quack Bua Sophonia confor, Nanamo I him for. Kwaku Siciano, or Mone was as you sing your Mr. Swo. Okay. As I say, Israel for bonfires as a young coupon more mohene. I didn't want man casting yammy more young coupon. Okay. And no more munyame for food no more summon. But no more penny or bad day. But be do man one or better man. Okay. As Sassi to a santimema we ebremo. Yes, to Yanko Pie, Adumama Sikadwa. And one my bits and Nasi to Kotokohene, or Tumfo. Now, dear Dormaahene yeno. The person may catch a National Peace Council. Okay. National Security Council. Okay. Me a kuaka kaima sum Ghana Ghana Haninas, or more for would debring in Anya day. And Tonum, Namfas will be a mass of my Ghana. Didn't make away. When Henny Bako pet and what may be none on Wakase, Obecumunipa, Cortum Freno. Okay. Or Henny Bako pet. And what may be none on Wakase, court to Shaman our bed, Obebuso, why ye? Cortum Freno, and Quasheno. When Henny Bako pet. And was one sent to coconut basic gun, Hanama or no, dear or no nepe. Own benefit, dear or no, or say, who say we see the honor can I just a bum and Sunday with jai. Ubi or sini pa club, copes at the honor pese bamuno, a bamuno, Sandy Pani and Freno, and Quasheno. All right, Quakugana, we are not safe. And tis a Dormaahene. Seven preduasa. Okay. Wahini bia was as you is biano. Ujina ose nyankopoma or mine na utimuno. Enti wo kasa, uyesa asumdwensem. Na obeka. Akomatoye munsem na obeden. O babeka. Na so Dormaahene timba betina simpie so anye simpie bia keke. Se yase buno champion council. Anka me hunu se enyansafo bebre na ba bepie mu ho. Okay. Aye bedwene ebono the word ebono ho. Enye kuro na ye kasa ye bedwene ho na etime ko tam tribe fofra no de ote ne ba bi ho asem nko a ne be discuss ne wo sa meeting na se de kwaku nyansa sem bia ne wo ko wo sa meeting na se bi sir I am saying it kwaku se wotime ko buno champion council e ko tena ko fa asante asem ne kosi ho no mo a ene na buno champion association council na mo ye nyansa sem pen na mo kan wo sa council na se Asante traditional council sia menyi ni se yakofa denchira wasane de keka ho ne bono ne de keka ho asem ne bedai eya asante sem no mbetena no mo yedai omuka okay ti adenti na bono champion association bono champion council masia in the first time obi nim dodo masia na nke susu se we de ye be kampu ntunyuma baba bono enyuma papa asebi mpredu asebi pim obuna masebi obi ba bono no so be hu se dabi se de na asante kejeti ya ni bere konfanochi ya ni bere no ye betena no ye so ya dwene se mpanifo a ye wo tire wa dwene da ye tirim ye se ya duasa mienu ne ya dwene ama bono man okay na yitimi tena wo koyi nyansani ba ko a wo mu so obekasa maye na sa nyansani no ebe kasa wanka de di mpuntu bebre bono wanka de nkoso bebre bono wanka kwan ya faso mabu na wo bono no ye be build foundation bi amofra ne wie school be boa wo mo na obetena akofa tribe fofra asem ene de betena ho no mo a nyansasem ben ene wo meeting na omko yenim kwagu mabu na santifo mabu na wa brochire ewo obi ma so dipa no aya mo nkama koma ntomo yem ena sante no mekasa ena nana no mekasa sebi mpreduasa Dormaahene nkasa ma sante hene mese nkonya da ever kwaku na chechede ye tonwade wo soro ukobisa ne buo ubeduru ho amade kurare ye yaji ya den ye di na gisime ho ya santefo de ye de ya ne ni so de ensaye de ya se be mpreduasa aya won se obi akokasa asantini akokasa we da katinida what is asantini akokasa we infantinida de bia me de ya asantini ene ma otan dos no ma wani nyi won so abusua tribe a we dey ufiri mu ne mfa so dwe mrew yesi Sikadwa na masoso kwaku se be mpreduasa yete hanom Ghana hase ene ye bai ne ye beka kire se aduanafo me ye duanani me ntifire so me nya asanteman so ene ye beka kire ye se be mpreduasa
adeɛ we sei ɛno na yɛ aduanafo mo gina yɛ mo de mo nananom na mo yɛ aduanafo nyina no abre bia na mo kodua wiase na kɔbɔ mpae asonafo mo de bia na mo de nsuo we hu na mo kɔyɛ mo niema ho enti mo de abre bia na yɛ akɔ enti mo de mo yɛ mo niema bi te sɛ aboa we yɛ de moa ebia na tse de omasi ni ye dene se de omusi ho ye ha mo omahusuo ma ho brase ene ye de tototo abusua ne dini wo kura wa be ka kire ye se bi mpraduasa sikadwa mere bi atwam do ma here ba betena be ka kire ye se sikadwa ye aduanafo dia sa bere ne kwaku akwhye ba kopa na bibisa sa sikadwa ye wa betena simpie so ka se asoso no konfo bi antimi nkoma ni mfire nsuro ma no sa sikadwa no ene sikadwa na ye aduanafo dia no emu de he ne wo ka ho asem and I'm person bisa Dormaahene. And the drobo ne the Bono Regional House of Chief and Pennyfo amuko hia mu ho na mo dwenebo house no. Penny amayi no. Se bibia mo pa woni manimu na mo nko no. Nyansa sembe no betena simpie so Bono Champion Association wo kan ya amutimi ka se da bi. Afidi ya na Dormaahene wo kan nyansa sem 2 years to come ye be ye we. Empuntu nyuma ben wo hya asie mposo wo ye we no. Yetimi di yensa atno so se wo Bono nti yenko ne yenko hwe. Ade papa be na si bu no so ko bu no na Dormaahene ni abre ne ho abopese wo ko no waje no adwuma papa be imputu nyuma be no stories wo ye dede ka asantefo ho asem hura asante si ya so sikadwa si ya ye dien e na konfo bi antimi nkom na wo kura akrama ye gyatua na no be ka kire ye yage adi eye aduana no wo betena simpie so akase ye de egyatua ya no wo ka wo na wo waye sa no wo ka sa asem ne ye nyini how come sa asantefo ka asem wo nyini wo Dormaahene wo ka asem a wo se ye gidi asantefo ka asem a wo san ho se bi mpraduasa de dodo wo mu ne yafa wo ka se dure hin na nka wo betena wonom kura be kasa na mefisa wo de bebe na nkese be dey ebe kasa wo begina wa no asa ka asante kasa this is the time I was a drobo hene suma hene ahemfo mienu we ni metimi ayi wa bo mu di free say wo mu na ayi wo manim so wo tie Dormaahene de wo ye nachi nyansa semben mpuntunwuma ben na Dormaahene starting sa na niema we na di abre bono o mu mekire yen na anu ya ye na we afia pesa wan sa kwa abre hema hene tufo abre mpon ko he de wa ye wo honom ko he heman yenko tufo abre mpon ye ko to ase yiman re asona de hye yenko he ultramodi na yi AI IT lab yenko he se siwo doma drobo suma ade papa ben na wo ho no ma ebetimi de yensa atene se ade we de wo suma eboa manwuma empuntunwuma youth ni nya bibiye youth ni nkobokro no omu mfiri kro no omote so no nkoba fufuro ebono ni Dormaafo na egu kejetia no omo na so pa wo pa no ade ade ne yaya ebetimi ache san nkofo ni Burkina president ba wa be bie tomato factory omu mbu ma renyi no ma san se ye dai eko meboa ede na Dormaahene bai wa ba be ya ma doma wo meka drobo ni suma hene ede mpuntunwuma na mo betimi de mo nsasi mo bo akase yaye de ama abo no ebono na epese ya chechire ne yaya edu de asi wo se abo ne timi kan ehun bo ma we ye de a nananu mo ewo honom ne youth ewo honom no mo de mo ntena wa nwene se wo mo de o matena honom ana mo dwina de ebeboa wo mo nipadua na wo mo nkwa ana wo mo keka mo na mo yem diodo mo di makoto asem mo gya mo kwa mu ana kwa ku Sikadwa is the embodiment of the Asante kingdom. All right. It unites us. And the kaya day a boom. Yanni ye jina one yes, I do we and Asante for your babato ye. Ye buy to say yen and anamaka. Yen quotis hadiano, yen pebin fretty, yen quotation with yen anamaka and one ye bed. Ye bed so. What ten chaya unya santini, seven preduasa. Unto you didn't say he was antimem, I didn't assign him a winning and when he was. Kwaku Asante untimi nyi mfiri mo bibia mu Ghana memye na bibi memma ne ye da ko mo kwatena nko meka mo no kasa efiri se wan ton Asante o dwa babia obebo ase a bibia nu e ba beto no wo honom so for Akwasi Awuah so de ne dia bebom na ono so a church nsem hodo bi mu e de afa ho na o chese konfo no chi na nko Asante akonyompo e di na Asante fokun no na short sites na work on for not chine isi work na sa se kan di kun ni isi wonom and obi an person be ko ni fi chi sensem do ka bi ya fa ho a omo se wo ne se wo sofo a won ni lemu so for Akwasi Awuah ono so nsem yi kwaku media se be mpraduasa wo na wo ka yesi e pa be hu ngini chechere boa sebi wonsasi ma ni nyawo Akwasi Awuah nsama wo kan me no mi no ne etia ene wa bisa me se mate ana me hu de wo hwe ye ono so ahu ana wate
And I was a visa immune. And deɛ wɔhwɛ me no mmienu kaakum yɛnkɔgye mmara abusua yɛnkɔhwɛ video no na yɛmmra yɛba na akwaku so akyerɛ no adwene wɔfa ho wobɛtumi de wɔ adwene kyerɛ so ato comment section no na yɛ nyinaa yɛsua adeɛ tutu yɛn ho yɛfo ma obuo ɛne ne deɛ mmara kasɛm yɛba sisi a kɔmfoɔ bɛkye a na wɔso suman wɔyɛ kyeni wɔfira wo kugua deɛ asɛm ne wɔfira wo kugua ha Baby, I'm a canasem. I'm not danger. I'm not coaching on the continent danger. Okoboga, my confana to report. 13 years girl no repuno. And a channel number 2 danger. Now, not said to do call. Yeah, what you do with the extra danger in a cochiano. Now, confana to catch us. I could never do any moving. And I'm not said to do tamino. I say, my danger. I didn't know, but now, Baba bona guna hene Awuah konfanachi jamaso amen amen ahemfuni wuwu ya no afana konfanachi pasantia konyadi that is secret omusu okoju owu aduaba omoboa me kind public asante fo boa na do trasam ni twa obe pasantia konyadi wo chini be pasantia konyadi no mo chene bantma you trying a minute. Secure the trying a minute. MSCG. Once Okwa, a Sudan kit will be almost say, I second what the greater chair. And the trap on Fonagity. You turn it to your certain one, and the contusion the Atamko Kuba. Into second, or beyond persuaded the qualify. The Pasama Catcho, or no one will come. What to me, Mantia Bahu? What to me, yes, what to me, yes, conform that you would to Hassa come take it. Conform that you what to be my Santa Mine, a didn't just force one woo. We see us some take it. Jamaso, amen. Amen. One could turn it on the castle. Was so could you a word about the more beings? What I said? Number 2 sound for to good Ghana for me. Last, me had a busas and the phone penny for me. So I'm a sassan, confirm at Yakom, Sikadwa coffee for the show. A Kurobe Muno coming. Sikadwa coffee free Kurobe, Yanu goes meeting. You want Sunday or what? A sampana make a tron. The kind of corruption, men not die. Or no, what was sent to the machine. What no passion, the trouble do. And son on the cotton tracocono. Docopim was here and any more souls. I know what they are, a scene in some. Eti so for kwese wo ha na yetini kan no Pillar of Zion, right? Sana sorry no ede. Omo epanyini eno de asem ya tudwa no agu ewiase ade e wo se wa afa na wo ba wiase bia wa afa na wusua nimde no wa afa na sabi mpredu sa watimi abu obi kwase anya sika bia no wusua nyansa ye dai efiri mu ne se traditional sabi mpredu sa religion no entwamu da kopim se wiase we na mo so ko watamu da na ebeba be hye mo no ebeba esom yensa na sisi ya no obepiem wa bibiman mu a ehu ni se ewo mu wa ha okay de kika ho de menyini se nananom kra wo hu nim de ana se be mpreduasa omo ni bibi fa ho omo de omo ni ma na de ombeto ye no what ya se kwakue se Yesu Kristo awu onye Ghana ni alright makofa ne saman na mode som no mo som obi nana a wono na anya hwe ama wo man Ghana bo bai ne be ka kire wo se oman bi ne kun no de be gi wiase nyina wagye de ayeden adi obi a yesi wono ne beka nipa ko bi bo mu wa man tokasem ama wa mepemu jakaguo obeka enkabo mu asem na obeye den obeka se de be ya asumbi be ba nipa ne nipa ntam sa nipa na wu o gina wo sesem mpreduasa wono na ba bewu na wonim di nti ankrofo da so komte gari aja Yesu ni Peter ne Samuel som na ye nkrofo na nanom ade na kwaku Yesu onya saman ya som na ya som o maame ya sum Yesu asa som maame saman
Roma fo kwa so dem ko bo no so ko gu nsam bompa ye frɛ Mary ni Yesu Kristo honhom bompa ye sa abesi nne omo de Abraham ye yenso ye so nkrofo na nanom twene bu akodua konfo no che omo gina wonom gi asantema si honom na ase tutu odi kan bechichira asantema si ho no ye amane ne amamre akwasi ewu awo zamra mani ko de ni se bimpreduasa Tibon koso azan nipa bu nipa kwasi afa so gi nipa nsem ade wo na wo beka som no wasem na kwasi ewa ni refi so wotena som na wo mu na wo se yemfa musika hwe nipa ewum ni refi ana se wan kaso no na betena simpio so ka se yemfa so de sika hwe asole ba se bimpreduasa abre bia se wuduru se wo ba beda esom yensa we ebia wo beledi bia no e wo se wo kasa wo ma na ye nyansa kasa Efisa wo kwasi ewa woni mu nana okay ene wa befa obi nana wo ba ye se fe ni Jesus ni atwere krata de abre wo kra de adwene nim de ne nche de ndi soro eye wo na wa na petru ko hye ne kumase ni bre ne ene edene keje tie nyina anton ne ma megina aton ne ma ni bisa na de abeya kwasi ewa benne wo ba be kire asante ase kwakwa bia no ndo obukubu ho ani atwere sa ne ma ni wom ebi asem ni sini se de wo ka no no ogina ho bia na ye dai na esi nti wo se na nanom friend no obeyi na no ye dai e ma na nanom okay sebi untumi mfa asante animu nyafom kwakoi sebi awukogwa panini kasati asem okan wo se na hinie ni nyatete ahenie ni bio ene ye ya de asumdwe ni nkabom bebre ya tititi wo mantam no wo na titwa ye hwahye nyina de asumdwe be dai e bebre ye na se sofo a wo da domwa no sebi mpreduasa techerema wo ye pa esna namon wanu asem akokan ne ma wasole majority of unsole ma nyina akwakwote na fiamu ma asole ni biem okay efri se hwan na meto collection na o yale da wono wo 10 million efri aka chen se sense kan fa hwa asole ba na wo pam yebu me kwasia adi Yesu aba beton ma me de a wo be daada me ma me tueska beto Yesu ne me wa asole dem kwaku this is the time I was say asofo akonfo limamfo wo sankrofo mi nsa wo be kasa na wanka nyansa sem nyansa kasa mfiri wano aba e ba be ka bia kire wo e wo se som na wo mu no som ne kire wo nyansa e som na ba kwase ba bi free e wo se wo ko pe na usua na sa som ne ka bibi kire wo se emfa obi die anya fom obi antom agye na de wanya Yesu e na wo som no obi ba pesa man obi na saman ya sa asomo maame aka wa sa asomo papa Joseph ebeduru ba bi ne na ma ne papa ne wo bono bono wa yese menim photographer ogina wa otwa wo mo kra ye so wo mo nne ye free akwa Israel kokoto bo de yensa fefa bo ho ye koma ka ye bo ne de yensa kwa dai ye ko wuro ma ye bo na itini room fathers ne de wo mo sa dai e bo ne bi na si bo ho no e bi na si kuna ne heman no ye na nanom so tumi ye dan atim o mo meka nche de nti o mo ko mountains Moses nya ho no ko hia ne pepo no so adenti na ye nananom som no enkofo bi atena opese o mudi animu no etwitwiri fom na o musika dede de akosie gwa betena be ka kire se wo ye sofo na wo ka mienu asemi mpredu se ya azan akosie gwa wufie na wo ka se yesen enne wo japade ne wo nwuma wo tire de se na makoma dan ye ntumi nkan munnim lemu na azan no ye nim se mo ye mo de mu nkrofo na monye mo de na mo mfa hwe mo ma na nananom de no mo so nya wo mo de na munya wo mo pema wo mo kwaku Ubeye pani na wo kasa wo se Bible ntene a meka asomdwe nsem emmum ebeya ade ebe nipa tirimu na da bi ene yenko bisa de ntina asama akwa we kan ne kura na nya ne kure yenko bisa asante mamu yanom obi obetima kire asante ase akosi na wi ye asante hene de Sikadwa kasa kire no okay enti wo a wo be sole akire abe wa so be kire asante ase bia no wo se be frew na wo be kire yen adanse a wo ye dai owo kwasi ewa wo se di bi ye no kwasem for adwen to no official social media platforms ahodo ni na ye wo so ADUMASA TV e wo YouTube ADUMASA online or Facebook and ADUMASA TV official and ADUMASA media and so e wo TikTok no so bomade no to yo ho for adwen to opese ye bo odweton de ho de ro so e ma wa ye bi en kwaba mu de amawo afi so ebia na o ye aye for programs bia na pese betwa e de ma so a ye be ye ni nyina enso so e de amawo bi din de atesem ne kwaku be di akon ene na mene ne di nkomo no oye asante emebunu a asante form ho ye pa omo de o ka asante na asem mo ma chen asante ho a na omo de amama no de ne a enti fa so adwen cheto no na
yengusua eni nkomo ne to yen dwumadi ahodo bedi bia so e wo platforms ya so aha ene de musi yama mu nyina mo ene hwa enyado yakram